Jesus Christ. Yes. Amen. Amen. Oh, Jesus. Psalm 124. Oh, yes. Yes. My God. Hey. Oh, yes, Lord. Yes. Yes. Mantorian Taya Babu Shakara. Yes, Lord.
Jesus Christ. Yankopon shiraupi. Jesus. Say enanu pay. The obo ho ban no o danase. Oh yes. The obo ho ban no o shane nimunyam. The okoda ye no osoma na bofo na wiamfo be si wafasio so no o danase. Sabre yi de eye bra yetie afutusem. Yetie afutusem. Yetie onyankopon sama. Ye gira so na ye de abompa. Mo Facebook ni nyina ye chiachia mo. Mo YouTube ni nyina ye chiachia mo. Mo shares link no. Me say mo like Sompa page no. Yes. Na mo share link no na foforo so Emra Sompa first service no so. And na anopay ya wurabo so me foforo. Na asama me no kan no pay say Ewrade kai me. Ewrade on kai. Yes. Ewo yare da. Amen. On kai. Jesus. Ewo ho na meremu. Amen. Ewrade on kai. Amen. Ewrade on kai. Amen. Ewo wa wari mu. Amen. Ojebi asomu. Amen. Ewrade kai. Amen. Ewrade kai oma. Amen. Eni boni asore. Oh Jesus. Anu boni asore. Oh Jesus. Ewo oma no so. Yes Lord. And oma no bi say Ewrade on kai. Amen. Onso say Ewrade kai me. Ewrade kai me. Ama ba wo sem. Ewrade say o do me ba ko pempo a. O do me mienu pempo a. Ka me show enu mo nya. Ewrade kai me. Ewrade kai me. Die mo nso na o ka cho bi say o ka che Nyankopon so on kai wa no pe. Oh my God. Wo be die dia wo be nom. My God. Ahwa ya de. Adwuma sam wa ya de. Yes. O say Ewrade kai me. Ewrade kai me. Obi nneɛma bedu ni containers nyinaa bedu abɔ anso nneɛma mu ayɛ den edu obi so sɛ ɔkɔ akɔfa nneɛma ɛwɔ Dubai aba abɛtɔn bako hyia nkwanhyia Iran ɛne US Donald Trump ɔma Kenya ɔmo ho ama wiase asɛ ɛwɔ so ɛna no pɛyi Ewurade nkae wo Amen. nyɛ sɛ wo sika no ebehye No kwasem. Ɛna no pay dia mu na Ewurade nkae adwumasɛm. Yes Lord. Nipa bi asɔre wo so manso sɛm sase sɛm ahensɛm Ewurade nkae. Amen. Saa mmere yi deɛ yɛnhwɛ Nyame asɛm a yɛgyina so na yɛde abɔ mpa Genesis chapter 8 verse 1. Na Onyankopɔn kai Noah ene mmoadoma ne nyinaa ne ntɔteboa ne nyinaa wɔn a wɔne ne wɔ adaka no mu nyinaa na Onyankopɔn ma emframa bɔ fa asase so na ensuo na no brɛ ase.
amen so for sign timubio mahwefo na tie vontie na onyankopon ekai Noah ene moadoma ni nyina ne ntoteboa ni nyina wone no ewo adaka no mu nyina na onyankopon ma emframa ebofo asase so na ensuo no ano brase amen hallelujah amen ena no pai ena uche nyankopon asem ose na Awurade nyankopon kai Noah na nye Noah anko ahụ ene moadoma eka no ho ni pa bi eka no ho ena no pai nyame nkai wo amen na nyame nkai wo adwuma amen na nyame nkai wo ma amen nyame nkai wo obi man so afanso mo nyame nkai wo nyankopon kai wo a onya sondwe niama eyeyi amen osofo santibu na onyankopon ekai Noah ene moadoma ni nyina ne ntoteboa nyina wona wone no wo adaka no mu nyina na onyankopon ma emframa bofa asase so na ensuo no ano ebrase onyankopon sanu nyuma Jesus my God na ensuo to na ohawo ba Jesus aso dia na siye my God onyankopon kai yes na obre ensuo na se my God ene yare bi a wo so ene nyame kai wa yare no be brase amen ene esun bi a wo so nyame kai wa esun no be wiye amen obi tie ya no pa na adwuma egu oh my God ni sika nyina ehye obi sa osofo sika no bra ahye dada sa ahye o ahye sese menim ye gu ase nyame be kai amen nyame be kai amen na nyame kai wa or the destiny helper shebre mo aboafo oh Jesus yes and Sompa first services so dear na Awurade enkai dear na opese nyame enkai Jesus also onim die hia wo nyina onim ho ha wo nyina aso jese jese okachire no jese ofre no yes enonti ani Matthew chapter 7 verse 7 be ya adwere ne verse 8 no yakopon nim die hia wo nyina aso se bisa yes ose bom ose hwehwe na obehunu ente na no pay nyame po bi so be bisa de na ode amano oh yes nyame po bi a ose yedai o misa ose ask and it will be given to you seek and you will find knock and the door will be open to you na chese nyankopon hwehwe bibi afro yes and na no pay Jesus mame ebi asabre wadura adwumam papa ebi asabre wadwumam yes da ye basabasa bi a wo so no we mi say Awurade wan frɛ Awurade a o ma tuntwa o e di how ebebre o o mana wade no yes o mana suku nsɛm no o mana adwuma nsɛm no o kura adwuma nsɛm no o yire adwuma nsɛm no wa pomode no o mana pomode no Jesus will be saved amen ene ye gira Awurade asɛm so se Awurade kai no wade a oh yes Awurade kai no wade a you o kai mwadoma na yes o manso no twitwa ade a ene die na ehuru so die na ayede die asroche na ebo wo ubie wado aka che Awurade wo Sompa first services so se Awurade kai me yes Awurade kai me oh yes kai me bo so bi bi kai me bo so bi bi Awurade kai
Jesus Christ. Yes, Lord. I was Sompa first service. Oh, Jesus. And now you're midweek. Yes. Yes. And now you're Ukuada. Yes. Amen. Yes. And now me mamudapa. Yes. And now no pay. A brass will say you two jume and not the moon in a sheradensa. Yes. We are committing the whole day into the hand of God. Yes, Lord. And penny for say, Adia Chine and things as some dear by Bonia. I didn't see them penny for can say, Adia Chine and take as some papa each. Let us say, should I some Bible say, there be a body said, Dano, Bonnet, Dosso, or Denim. Ebia na wote kama utu kwai. Ebia sabre o mabi tu kwai ukru tu kwai. Ena akwentu munsam doso. Obeti yesi accident. Obeti yesi a sign. Obeti yesi breach bia bo. Obeti yesi nipa boni phobia kotoa hye nipa biso. Ena odo akwentu sem, o makwentu sem e shera densa. Obo a oton wa yento. Otoso yentua.
and obi sorry akwa adwumampo no ɛha no ɔsen afri da dwoada ebesi brada meton ayenton ɛna me koikura ɛya me ka cho se no nsia wo hoyi ɛbompre no ɛda kopɛ no nsia no wo mpre no entie bia nra ɛne anano na adwuma na nkoyi a ɛnɛ ɛne ɔkyena Awurade bɛhyɛ ne die ne bo amen Yankan Psalm 67 verse 1. Psalm 67 verse 1. Onyankopon Dom yen. Ne shira yen. Ti wanim kyerɛ yen. Amen. Onyankopon dom yen. Ne shira yen. Ne ti wanim kyerɛ. O bompa ya aka kyerɛ Nyankopon sɛ enne dai wadifre ofiba otonwa yento yetosua yentua nyame hu mobo enedei nyame kaiwe enedei na bibia ukobia so amutie ya obi manso obi kroso o supervisor o manager ejuma mu ho Awurade kaiwo Awurade ma wonya na nim adom ni Nyankopon nim adom favor from God and favor from man. Yes. Just open your mouth and pray. My God. Jesus Christ. Nyankopon shiraupi. Yes, Lord. So bompae. O jade muni nyina sharadensa. My God. Ene ye ba Sompa first service. Mesi jai ha ni nyina mu mawrade. Na Awurade bɛyɛ. Osika sem jai ni nyina mu mawrade. Na Awurade bɛyɛ. Eti kan fio se me jai mesika sem no mawrade. Me jai mesika sem no mawrade. Kafo no me jai mu mawrade. Me kafo no me jai mu mawrade. Ena no pa me yade ni nyina me jai ni nyina mu mawrade. Ena no pa me yade ni nyina me jai mu mawrade. Majuma sem no me jai ni nyina ni mesika sem me jai ni nyina mu mawrade. Majuma sem no mesika sem no me jai ni nyina mu mawrade. Ena okuada me jai ni nyina mu mawrade. Ena okuada me jai ni nyina mu mawrade. Awurade kai me. Awurade kai me.
me jam ma unti Rade Kaime. Me jam ma unti Rade Kaime. Rade Kaime na no pay. Rade Kaime na no pay. Enya wochina. Enya wochina. Enya nyumre. Enya nyumre. Enya wia. Enya wia. Se ya. Rade Kaime. Rade Kaime. Na me jam me ha ni nyina mu ma Rade. Na me jam me ha ni nyina mu ma Rade. Obi hwe obi tie nipa bi asole atia o Jesus nipa bi esole atia o my God nipa bi pese o ma woni mu gu ase nipa bi pese o ma wo nsa si form nipa bi sore o se anopa mi ja wo nyina ma Awurade anopa mi ja wo nyina ma Awurade mi ja wo nyina ma Awurade ewia mi ja wo nyina ma Awurade hallelujah amen also for maybe a dry your bomb pioneer before. We are praying against any evil agenda. My God. Your bomb pioneer or bonny for ne a jira to biara or woman. Your bomb pioneer any evil dreams that your bonny beer was so. Jesus. Your own kaye, your own kaye. More rain fish dream have an impact in our daily life. Yes. Either good or bad. That you're born in, that you want to transfer your dada sitrim. That you be a say that your papa wants to transfer papa. Yes. Our brothers. That you're born here. I want to transfer bonnie. Our brothers. Yes. Yes. What's them say? The piara your body said dano. The piara your body said dano. Bonnie doors were then. Bonnie doors were then. It's nano pay. It's nano pay. Every Enyumrei Obono for the jina tuo. Obono for the jina tuo. Ene shiseye. Die tiame. Mapomoden. Mechuma. Misikasem. Mema. Busuya. Minchum. Enemeseno. Diabone. Break it out. We break it out. Diabone. Break it out. We break it out. Obono for the shishe. We break it out. Open your mouth and break out. Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. And then she shall bonny beer. Wow, Shaya, Utie, our Sompa first services. Jesus. That your bonny beer, yet the years to do chum froso. Amen.
Obonifo ne hyehyɛ bia ye bona dane. Amen. Sen ko ba bia free. Yes, Lord. Kasa Awurade Yesu. Awurade Yesu. Enedai. Me Frenchra. Me Frenchra. Me Frenchra. Me Frenchra. Me Frabambo. Me Frabambo. Me Frankunimidie. Me Frankunimidie. Emma me ho. Emma me ho. Emma me juma. Emma me juma. Emma me ma. Emma me ma. Me different nshira. Me different nshira. Me fiba nshira. Me fiba nshira. Enedai ensimi ye. Enedai ensimi ye. Yesu demo. O Yesu demo. Me Frapomode. Me Frapomode. Me Frayaresa. Me Frayaresa. Me Frayaresa. Me Frayaresa. Me Fresika. Me Fresika. Friend Munyam. Me friend Munyam. Yesu demo. O Yesu demo. Afe me bompaye obibia wo hweye ya wutie ye. Oh Jesus. Wo yade me jan Psalm 107 verse 20 so also soma na asem kosa yade. And say oda hospital. Say oda demo. Jesus. Bibia wo bia nyame ayade san to so e. Amen. E kayade ntunyira. Amen. Owu yade ntunyira. Amen. Ose yade ntunyira. Amen. Jiwa yade sa. Amen. And now no pay Rade so obema de yakoma pay. Yes. And now no pay a Rade kai no wadea. And no obi a ope ba. Obi a wape ba che. Obi man so. O my Ghana mu. Say ya wo say ya oba. Yes. A Rade enfa ban to ye. Amen. A Rade ncha oba no bi. Amen. A Rade ncha wa hinasa. Amen. A Rade ncha ontafo. Amen. A Rade ncha oba beni. Amen. A Rade ncha oba ba. Amen. O Yesu demo. Amen. Obi a wo hwa me a wo tie me a wo kwa adwuma. And na me bom pa mo a mo ye dwadifo edwa hodo a mo wo mo a mo ton ade mo a mo na wu kwada sunya ne dwa kese ne mo a mo ko ton ade o mo ton ayanto. Amen. Edwa bi e wo man Ghana Central Market hodo edwa kese ne dwa ketoa. And na me frato fo mama. Amen. Frato fo mama. Amen. Frato fo mama. Amen. Mo a mo bie mo stores hodo and na mo bia adwuma nkoso. Amen. Adwuma nkoso. Amen. Frɛ adwuma yɛ fo mama. Amen. Adwuma fo wura mo adwuma no mo. Amen. O Yesu demo. Amen. And obi bi a wo hwɛ me a wo tie me. Aw adwuma bi a wo kɔso. And na wo di nhyira bɛba. Amen. And na wo di nkurimdie bɛba. Amen. Obi bi a na so wo pɛ adwuma Awurade dom bi. Me bɔ mpae ma a driver for. Yes. A driver for nyina me bɔ mpae ma. Amen. And then mo a mo twi trɔ mo twi passengers cars. Oh, Me Jesus. frɛ passengers mama. Amen. Me frɛ passengers mama. Amen. Me frɛ passengers mama. Amen. Me de mo car no dosu kɔ wɔ Yesu mo Amen. gye. Mo car no ɛnsɛn. Yes. Na ɛbɛyɛ adwuma. Amen. O Yesu demo. Amen. Obi so tie yɛn ɔse adwuma no kora menya bi nyɛ. Obi tie ɔse adwuma no menya bi. Yes. Awurade dom bi. Amen. Frɛ adwuma ma. Amen. Frɛ adwuma ma. Amen. Kyɛbere mo aboafo mmara. Jesus. Ɛna me bɔ mpae mo a moyɛ abɛyɛ adwuma. Moyɛ ankorankora adwuma. Yes. Baabi bi a moyɛ bi sɛ ɔman foforɔ mu. Sɛ ɔman Ghana. Jesus. Sɛ Europe, Asia, America, Australia, continent bi a wɔhwɛ yɛn. Awurade ɛma wonyɛ nipa anim adɔm. Amen. Wonyɛ Nyankopɔn anim adɔm. Amen. Wɔ Yesu dim ɛnsi wo yie ka amen prensa. Amen. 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 Samre dia mi bietate for natum na ɛna no pɛi ade bi a wo pɛsa wo gyamu ma Awurade no frɛba fidi kɛse so na me ne me team yɛ no bompae na mɛsrɛ sɛ ansa na wo bɛfrɛ no wo bɛma wo TV no wo bɛlowa volume no wo radio no volume no nyina wo bɛlowa no na wontie wo ho wɔ TV no mu ana radio no mu sɛne bɛyɛ a wo frɛ a ɛbɛba kama na yɛatew ne dodoɔ no a na frɛ nti wonya kwanya frɛ sei na yɛntew ka ɛyɛ hayɛ yɛyi wafiri so ɛhayɛ anso yɛnyi wafiri so a ɛyɛ a yɛntew ka nti hyɛ no nso wofrɛ nso so ɛyɛ ɔhaw no na wogye ɛyɛ wo ma a wo sɛ me mma no megya wo ma Awurade sɛ yɛ wɔ adwuma a sɛ yɛ ɔpɔmuden a ɛnkɔ ntiantia ne nti me mmɔ mpaeɛ ma dodoɔ no a nɔma no ɛna agu TV n'anim no mo a mohwɛ TV no nɔma no na agu TV n'anim no nti hyɛ no nso saa nso so na mo a mohwɛ yɛn na motie yɛn ɛwɔ Facebook ni nyinaa no
Most of mutual radio no man in your boy radio. No money is 0557 0557 000 000 967 967 and a 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0557 0557 000 000 967 967 0553 0553 53 53 53 53 89 89. Mame from Frefwa Odikai. Praise God. Praise God. Maoneso kakrama, praise God. Ujiraso. Praise God. Mame from Frefwa. Menton Kawofia. Praise God. Hello. O dini baby okasa free no dia na Hello. Akasa. Hello. O waso na kasa. Me pacho me kasa free no shia. Mo. Papa, me pacho. Me di janshia. Papa me watu ni na uchini kwa ano. Bibi ya dako ba ako na miji. Papa, jemi ha no amani ni na mo papa bompa ya mama watu. Me no bompa. Ewradia okai Noah. Ewradia okai Sarah. Ewradia okai ejanu wo Misrim. Jemfu anya me kai ho. Amen. Me twi aboafo ma ho. Amen. Ya me omi akwan ma ho. Amen. Ya nipa ni ma no me Yakobon ni ma dom jemfu a. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ujira so. MC I'm check it for no number line 1 no money. Mentonka my men fra ofofro. Praise God. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa frɛ na dia na ojamu ma radio. It's Dia na ojamu. Ewrade ya Sarah ose ojane ma onu akasa na adwuma ma Ewrade. Ewrade kai ya Sarah se na okai no no. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Ma wodeso kakra na ojira so praise God. Hallelujah. O dini baby okasa frɛ. Amen. O dini baby okasa frɛ na dia na ojamu ma radio. Hello, me kasa fi fade. Kasa na yetie. Me kasa fi fade. Ani nti kasa yetie o yetie wo fade. Me hiam pa bo me yade me hiam pa bo. Nya botra to bo asema me fade. Me yade me hiam pa bo ma me ma. Nya botra me no bo mpae. Ewrade wa ayare sam. Wa fra so hia yare sa e wo fade. Ewrade san yade bone ne ma ho ban. Amen. E wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Kantika odini baby okasa frɛ no dia na ojamu ma Ewrade. Ewrade me bompa ma wakoa. Ewrade ni haw no ojemu ma Ewrade ma na dance wo Yesu demo. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantika dia na ojemu ma Ewrade papa. But your family no could you Cape Coast. Me yare ma hospital was a shwenya me ba ma promise na ya fine. It's me yam pie bo me jam me rad me yam pie bo. Ewrade na na kwajo Cape Coast. Ose na pomoden oko hospital doctor say onyare. Anso ni pedua mu nya ni ye. Me bompa say ye di Yesu din ni Yesu moje mo yaresa no etwefa wo ni pedua no. Amen. Je wa yaresa. Amen. Ewrade nsa wo yade. E wo kemkus wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah.
Kantika udini baby okasa fre na dia na oja mo mawrade. Me jama juma nya mawrade. It must FM Solomon. Awrade wakwa Solomon say na juma say mesika sem. Oja mo mawrade. Awrade ye na juma mo nsankyerene. Amen. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hello. Udini baby okasa fre na dia na oja mo mawrade. Popocho. Ma oneso kakra. Ma oneso. Pocho you. And there was a woman now called so they were big. I think more but why a bonnet and also rather preach and chin. Awurade wafuna esre bonifache ema eye ni nua kotu nsem amane bia ba Awurade se kai no na twitwaje no Awurade ye okamafo ma no wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hello. Hello, Papa. Tubuase na kasa na miti upa untini. Hello, Papa. Pacho me de Mary. Me kasa fa akuma dan. Me me na wa butri. Ba kon fo me miska. Ba kon so se awon ho ya de nso ka wo mpai. Me no bompai. Erade Mary se ojani mamie no wa kwantum. E hyewa Awurade nsa. Awurade ka wona koma di opeba fabatu ne yem di ono so ema ne no Awurade ka na koma na oma ne no wo Yesu dem di esikwa bia metwam. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kantika udine baby okasa frɛ o na dia na oja mo Awurade Efi mi no me kasa frɛ bua. Ebo kwa dia na yimaja mo Awurade Majuma se. Awurade sen sanya dwuma man sane nidi oka no Thessalonica fo nwoma no eja yimaja na dwuma sam ne sika sam hye Awurade nsa Awurade hyira na dwuma so bi adwuma kwama no peja no wa dwuma mu o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Dana on kakra mai. Dana on kakra ola. Friend man Greece because free Accra Bedru. The Pacho me jam ne ma. Ya bra boy Me no bompire. Awurade me suma wasam coin kan. Bogro. Wafana ne ma. Awurade fa wonsa ka won. Amen. Awurade fa wonsa ka won. Amen. One ne busia Awurade ye won shebre mu nsankyerene. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mama oba pa udini baby okasa fro na dia na oja mo Awurade o. Atama me yare. Awurade me bompa yes Psalm 107 verse 20 so suma wasam kosa yade. Bebe bi atama mi wo bia Awurade sane yade. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro obapa. But so in seven Mavis. Kasa fi wantie. When fear Mavis dia na oja mo Awurade anopai. One person in Sunday promise and seal. This and bar will miss so. Mama no mompai. Awurade wa from Mavis promise and fabia Awurade medi asafa Awurade din twam fro so. Amen. Ya ni pani madom, de Yakobani madom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fre na dia na oja mo Awurade o. O from Auntie Jane Misha Metabra. Abra. And portraying the media mammy rising day. Miffy and to me, into me, clean out to get to another tomato for 3 months to half cup of poo. It did you to him at the man Canada. Must see what the dream of. Awurade me bompire wa fana. One ni fie ne mma ebusua. Niema bi eye bisi basa. Emna asase so ye sakasaka ni Awurade o ka se enya han ena ye han. Awurade han ento wuso, ento maso, ento abusua so. Me fra dance ma. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. O deni baby o ka se friend na dia na o je mo Awurade o.
around me, German, maybe Sadia in my hospital. Last week, you know, me, my corporate trust and to be being. Men of Bompire. A rather of Franny, how be a dinosaur, this swat. Our pep your food, dear, or pepper. A rather wonder, O ma Sarah, Wababrewa, Elizabeth, Wababrewa, Una Chawamba. Me Bompire said, yes, see, I walk on a rather yin through a rather mount, a dancing far wall. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O Dene Baby Ocasafre, mammy. Papa, me fight me casa fi Kenya sebo sorry. Mo. The family anti fear. Papa me ba wa buchi ne krata asem. The friend me fear radin kano. E ma me na ne san kan ne krata. Erade baby bi amafia wo biara. Jesus. Erade man ne krata asem enye ye. Amen. Erade kai no. Die sina kwantu ne krata asem no. Erade nyimfiri ho. Amen. Fra dance mamo krata dance mamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kasa free o. Na dia na o je mo merade wo Sompa service. But we can say to me the that's me down how you know married you know papa. Suma wasem comment ma. Jesus. Wa fra juma sem. Wa fra nyoma etete ne how. Erade dom no man dance. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kasa free na dia na o je mo merade. If I show me the day, send mammy cast free here. If I show me damn and me ma, sing a mensa, at least me tom bourgeois, me tom, me peaceful, bon pay said at the money. I rather wa fra Johnny Menina Mawa Rade. Say your ma brabo mon century. Yes. On the bourgeois no so I rather trim. Amen. I rather shidan a Juma Sumano. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kasa fro na dia na o je mo marade mame. I see me first about can I do that. We then I have no I'm not I want to. Erade abuaka wa fra ne how na Monday. Erade kaino. Amen. Dance wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kasa fro na dia na o je mo marade anope wo Sompa service. Me got your friend, mamma, I'm catching you. But you must my master, I mean, you got them talk right in Chiaka. Me suma radia sam ko nyina hini oba ya nchen Erade kai no. Amen. Erade dom wa funa. Amen. Ton wa yento, ye ton so yentua. Ni me fresh ebremu aboafo ma. Amen. Amen. Praise God. Hello. O dini baby o kasa from mama. Praise God. Hello, Papa. Akasa. Akosia. Kasa sikwa dia pija. Akosia dia na oje mo merade. Ejuma sem ni kasem. Erade akosia juma sem. Erade oje mo merade. Erade kai no. Erade buano. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantika odeni baby o kasa free papa. Yes, I'm George. Because of Sackey Kwapong. Eja George dia na oje mo merade ano papa. Jam awurade majuma sam enem me kwa awurade mo ama yento ye nioma na yentua na yehia me ma so wakwa George se na juma sam o de bera de enim me bompa flat of ma ye tonso a yentua awurade me flat of ma wakwa awurade to nhyire sogu na juma so wo Yesu demo. Amen. Amen. Fa ba mi ni payam ran nti no ye de besia. Praise God. Hallelujah. O dini baby o kasa firi oba pa na dia na o je mo merade. What that worry pemat. Hello. O wo so kasa. Me pass on me jam me ma emevate. Me ma pasta. Me ma no bonne. Nti Nyankopon emmo me ma no hu ba no mu yi wo mu free ne ma pasta. Me no bompai. Erade fa osaka
wafra ne maya koma obone fo ne hyehyeye enumone basa ne abra popone twem from man so amen amen praise God hallelujah odini baby okasa from ma oneso kakra ma me mame beta cho me kasa fra to nso e fra mafia obafia de na ogye ma awrade anopen me ma wade me ma mienu o ma wade na esefo mienu mi jama awrade awrade wafra mafia ne ma mienu awade wona wo hyehye awade awrade twe wo kru no ma won amen ade bia esi aware kwan mi twem from ma no aso bebe bia nesefo wo bia awrade shomanu monyam aware mu amen obia jira so acheba me for the last color me producer praise God hallelujah odini baby okasa fro na dia na ogya mo awrade anopai mi ba so me kasa me he mi peti mi ja me ma eni mi kuna eni me ho de wa ntato mi so so mi ba me no bo me ba so wa mo ni nyina me ja mo awrade o ma shabre o ma sukunsem o ma adwumasem o so kura adwuma wa pomoden awrade mamu adanse amen yesu dem na mabompa amen ya me shiramu pi mesra semo amofre nyina no yentime emfamo emma es enche na ye sign out ye frɛ fidie so a monfrɛ na mesi ya monfrɛ na ye ne mo bebompa mo a yentime amfa mu nyina monfrɛ na line no so aye hye mre no so kɔ sabre line a monfrɛ nka ho 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0553 53 Yankopon shiramu pi se ne o se umre no wada gene yesom wo Sompa first service na me kai wo se efiada holiday na yempai bo kese my God na obabi biara ofri baba bia no oba program no koso memere da ani fiada na ano be ye hye adanse wom ebehira yebebo mpa ya manipa ahodo ya de adwumasem na obeye nhira sabrede ma me no mo mpa ngu ade bi opese mihira so ma say ye phone na opese onya ko bi ade bi a wapagya bia me bompa ye ehira so se onyame a oyensenkyere ni nyanko obi opese wotene nka ade bi a wo hwehwe me bompa ye the opposite ye email wo jimi memu erade mie kwan de sese ye se no bibi erade ma wo sanka de wa page bia me twinya me tumi bowuram e hira so ma se de ode be bia enye hira ma wadanse amen ya me hira opi sabre de ye konkre e akofa no nsia kase bono e de abro me jemo ama MCR Kristo ya adoma enanwumre so ye be hia 9 to 10 ewo sida awana so nyankopon ma bebe bia okobia ensi uye eneme ma good day bye bye Sumimi and Sunday de Toso and 4th March 2026 ahanya Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima me mamunyi na chi anopai ebraso se de Sompa kasebo esomo na kasebo yi efri Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ewo Kumase eno ye Sompa 93.1 FM enam ho ayiko 100.9 so enam so Adam Fopa Radio eye Paris France takwa Sompa ye 101.1 Tachiman Sompa ye 106.1 Sunyane Sompa ye 98.9 na Enkranza Minsonum eye Sompa 90.7 Enwachi Mankasim eye Kingdom 106.1 FM decoder so baby a radio one eye Sompa FM live ye Facebook page you know eye Sompa 106.5 FM Accra and na YouTube eye Sompa FM live ye website in dem ewo www.sompaonline.com
Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market awomo so afakasi boy Doma FM so Doma Hinkro eye 100.7 FM womo so asomo womo apetimo ena ye social media platforms no so wokɔ hɔ a eye Sompa 106.5 FM Accra ewo Facebook no ena YouTube nso ye Sompa FM live ye the pictures any videos e fan sem no nyina beto hɔ na won so abekenkan bi na wo de wadwe nkyerɛ na won so wo de aka ho ekuo ba simpri mu be maba a woton adansie ho niema na no pa no nsia kase bobre na so na adansie ho niema de na kachi ene wo medimafo Herbal Center Dr. Tamo Dasuni wasabra na won fa time ento yare ne so na won to no prekope Jones Bakery wo mo de dokono ye 3 Ghana cedisa ye friend wholesale dokono wo ye party wo ye ana wo ton dokono na pese wo tubia ye 3 Ghana cedisa pe Leicester Ghana Limited se no petwichi wo se na fa brush papa eno ye Yas toothpaste ene ne brush no eno ena wo hia ebetimi aboa wo 74 mixture fani immune booster papa T74 no wo mo nyina ka ho ena ye de 4th March eda sonko eye me nso me birthday anopa no nsia kase bo ye de ebremo no na ensemo ye de somo no de di makotene no ebi eni high court kire se na no nipa bi a wo mo de petition ba ye se DVL wo mo adwuma wo mo ye wentwam no high court kire se wo mo papers no kura no wo anyi ntum wato atwene wodi de sredia to nipa wodi dem ewo mu nipadua mu se no nkyere se watwam anasa ye haram wonso betimi aye bibi de abobra na ukopie mu abigya nkwanta manfo wo ni supa wo mse apomni ho nsem akwa atwe aban mrem decongestion eno chese metropolitan as municipal omutimi sori na wo mokɔ no yiyi adwadifo a wo mo wo kwan mu na bia koso ewo ogwa akropom ye de ho asem ebebrew wo hempopro we kura de ohema ye wo abroso wono na aka kire manfo ho se munya anubone na mompe ne pa emfama mo na sɛdeɛ sompa kase ɛbɔ yafa ato yɛ ho sɛ meamia bia de sɛdeɛ ɛne ahiadeɛ wɔn woyi asotira yɛn nso yɛbɛbɛm no wɔmfie hospital nso ɛde aba sɛ wɔn mo fa ne mamu nene yɛde bɛto mu nim me wafa Trump awa America waka na ho wɔsesese Iranian military ɔmo air force ni ɔmo defense na asefo nyinaa no wasɛ ho nyinaa na animu yɛ yi so no Iran fo yi new leader yɛde mu ntimu bɛma ho SMP kan we no mu ne de som mu se sompa kasebo efri sompa 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esum no pay me the birthday girl anya me yeshira no ye fre no akosua ago abowaje oso obetimi afra me akosua nhira me ne me doba wodoma nkoma chia me wobrempon nana kwaku ampoma afei yɛnhyɛ nhyira birthday ene ɛho kaseɛ no yɛnhyɛ aseɛ emfama na nurada ana high court ye won kran ha wonom kɔ asetena na won kɔ no na ye interlocutory injunction na wɔn kɔ akɔka ho asɛm ne sɛ nipa bi a wonom ɛyɛ DVL fo wɔn adwumayɛfo ni bi a wɔn no mo yɛ adwuma nye wɔn no mo ni DVL hɔ no a na mmom yɛ from sɛ vehicle endorsement companies anyone mo parent association nyina ana na ma kabo mi se aban eniema bi aban ni wo mo ye titiri pa ne era Julius ni kwekote ya wono no woda DVL ano no se na no ba ye wo se vehicle endorsement wo ma adwuma wo mo ye nyina no wo je afi won sam na wa ye ne foforo eno na vehicle endorsement for ye se da bi asem we pa de o ma no aduane ena ebebo no eno nti December 22 e wa afre twa mu no eno wo mo kɔ kɔɔto ena yesi afiye mu nso bosumi ene di kan de to sunum no nso wo san de ba ko san ko peace wo ni nyina ye interlocutory injunction se ye mfa to DVL fo so se sa adwuma no wo mpeso wo mo ye no nya de a wo no betumi aye enrada ena court ko asetena na court ko asetena no wotietie wo mo plea ni nyina awie no ohunu se ensam a won ka no se be mpraduasa ebokoto dwem waji tumu a enye yie no nti waka kire DVL fo se wo mo adwuma wo mpeso wo mo ye no wo mo nkoye no son na se be ya o man no ebenya mfa so pa e de afi won so na bra na court ni take that decision no wa kire se na wo hwe dodo no esan se dodo no de e na do so wo man na yakase eno nti ena nam so a vehicle endorsement fo wo mo no parent association fo wo mo nsem wo mo de ko interlocutory injunction se yemfa nto DVL fo so no court na abato egu no me kan say eko ba simpri mu be maba anopa no nsia kasebo na wutie fi Sompa 106.5 FM Accra ne na affiliate radio stations ahodo a Just Bread and Pastries Agina Baba Leicester Ghana Limited de Yas toothpaste and the brush so eje wotata medima for Herbal Center so ebo ne chidom prekope na 74 mission so eje ne tata ekwampa so na yeto aso no yakwa kopie
ɛwɔ Amemfi Central yɛduru hɔ no aban krache panyin wɔ hɔ de nsɛm bi ato dwa sɛ wadi dɛm a ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ haram ɛyɛ taboo anaasɛ wɔtwam yɛde woyɛ hyia ɛnyɛ yie wayɛ damage good ɛnte saa da sɛ wadi dɛm a wosu betimi ayɛ bibi ɛde abɔbra na wɔde sansɛm yi ato dwa ɛbrɛ wɔde nneɛma kɔkyɛ wɔn a wɔmadi dɛm ɛwɔ ne mansinim hɔ ɔno abo Peter Amponsa ɔno na yɛ aban krache panyin a ɔwɔ Amemfi Central wɔno na de sansɛm yi ato dwa na wɔkyerɛ mu sɛ ɛbrɛ so sɛ wɔmadi dɛm no wɔn mu ho abɔfia na wɔde akokodro bɛbɔbra na adoma kyɛdeɛ ne nneɛma nyamede awura wɔn mu no wɔn nso betimi de aboa wiase ɛne ne titiriw ɔman Ghana sɛbɛs wadi dɛm a ɛno nkyerɛ sɛ wonyɛ nipa wobɛtuma yɛ nneɛma bebree ɛde aboa wankasa wasetenam na wode bi aboa wɔ busua ɛna ɔman Ghana ɛna Amemfi Central ne sɛnti ade biara a yɛde ma wo ha no yɛnhwɛ na yɛmɛhwɛ na ɛnyɛ te sɛ wokɔ na wakɔtɔ nnoɔma no wei yɛde ma wo yɛde abɔ wo dwetire sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wode bɛyɛ adwuma na di aba ho na wotumi de ahwɛ wasetenam ɛnyɛ te sɛ first deɛ no a sapama ne ɛyɛ assemblyman no na yɛkyɛ no 200 cedis 300 cedis wokɔdi a na nɛsi a wabɛgye bie mu wei yɛde bɔ wo dwetire na wode ayɛ adwuma wei deɛ yɛde bɔ dwetire na wode ayɛ adwuma aban krache panyini ɔwɔ Amemfi Central ɛna ɔde sansɛm yi ato dwa ɔno ɔbi Peter Amponsa ɛno no na wɔwie no owura Dela Kofi Amegashi a wɔyɛ district director de ma social welfare ɛnso kyerɛ mu sɛ dwumadi a wɔn yɛ ɛyɛ paa ɛbɛtumi aboa ma nipa wɔn di dɛm wɔn mansinim hɔ no wɔn nso anya asetena pa enti ɛna no bi aban bibi kakra sɛ yɛfɛ support yɛn no anoma a wɔn di dɛm no ɛne nti before a yɛyɛ saa dwumadi na yɛyɛ bibi ɛfɛ assessment ya yɛkɔ obi afie anase na wokae ne de bisa wo we na wokae no woka say wo be fridge enti fridge no yɛbɛhwɛ wo fie sɛ wo light sɛ wo ni light fridge no kran fa so be de bebre yɛ san de ne nia ansa yɛtumi akɔtɔ ndama no de abrɛ mu enti yɛde saa de na abrɛ wo no so no yɛ expect sɛ wo so be yisi e ma fa so de aba enti nneɛma a yɛde akyɛ mo no momfa ne dwuma na ɛho mamfa so kɛseɛ wɔyɛ owura Dela Kofi Amegashi a wɔyɛ district director edema social welfare wɔn na de sansɛm itu dwa no wɔn a wɔn di dɛm nso wɔn nya nneɛma nso kyerɛ sɛ wɔn ni aso de aban ayɛ ɛde afa mpanimfo yi so mani agye mɛhwɛ ne yie wanya bi ɔmo se mmerɛ pa mu yakɔ bɛma wo sasa wie wɔn ma dwumadie wɔn nya ho mfasoɔ nso ɛna de sansɛm yi tu dwa so mpa kaseɛ bɔ yɛde asom wo anɔpɛ yi hyɛne nso na nakɔdwo gyesi company limited ne kaseɛ no ɛna yɛgu so a yɛbɛ ne skama ɛde ama ɔ na yɛkɔ asantemantam mu na yɛakɔto ansɛm no so afidi akɔ abere north ɛne yɛgyina yi na manfoɔ yɛwɔ ɛyɛ manu nkwanta yɛwataa ɛna abɛgya nkwanta ɛne ne mfafra mu hɔ nyinaa no ɛne wɔn totɔ ɛde asrɛ onimnyamfoɔ kwabena minta akando sɛ wɔn deɛ anya hwee koraa no sɛ chip compound sɛ health center sɛ ne nyame be koraa bɛfa fie ne wɔbɛka wɔn mu nyinaa bɔ mpo ne wɔbɛpɛ mfafra ketewa bi de ama wɔn sɛ wɔbɛtumi akɔgya yarehwɛ wɔ hɔ a wɔn bɛfa no saa wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn mo to abaw nanso sɛ bɛyɛ a wɔn bɛnya abatoɔ ne wɔn mo to ne so mfa so titiri pa ne apɔmuden kwan so no nya de a wɔn nya bi ɛno nti wɔn mo nam yama ne bɔni ba wɔbɛdu so ɛto nkrai ɛde ama ɔsoafo hɛ apɔmuden sam so sɛ sɛ mpira duasa John so oyɛ nipa ne ba kwanta ye na nsuoja bankreja mekache nsuoja ya bankreja nsuo bi wo ye frɛ no bankreja hon nyina ha na moto aba ha na mo ye bibia enti obi yere kora na dwokora na bankreja hye ya mekache no ebreji bi da ho nsuo nya mekache wo yiri a school fo kora mo ntumi mba school biem ese no a ma ja school ba nsuo ne twi a no ma san ba school se bibisi na yade na oba ma na nsuo be yida omofo no nya de omotumi akɔbo man moto ntumi nkɔfa no je se yeso no ade na betwe nsuo no ne yade ayi odi ahyi abigyan a omo nyina ho na moto aba wɔn mu nyinaa to aba ɛwɔ abigyan kwanta hɔ entu de adi besi abigyan koraa ma wɔn a wɔn bɛfa ne saa wei ɛyɛ manfoɔ no a ɛwɔ manu nkwanta yɛwata abigyan kwanta ne mfafra mu hɔ no wɔn nipa bi egyina wɔn nan mu ɛkasa no de fa ba ɔbɛidu so ɛna wɔtoma ne yɛn na yɛto so biem no yɛn sɛnkyerɛni Erika Nanso ɛde aba bɛdan yɛ sɛ Cape Coast Metropolitan Assembly wɔn de dwumadie kɛseɛ bi ɛfɛ ne decongestion exercise ɛwɔ kuropɔn no mu na wɔn hyɛ aseɛ adwada no deɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɔmanfoɔ kɔhwɛ sɛ wohyɛ principal street ahodoɔ ɛwɔ gua kuropɔn mu a nipa bebree abɔdɔm pɛmɛ bi tonton adeɛ ɛkwan wonya baabi mfa no mo sɛ yɛntena hɔ ɛma mo mmomra so sama traffic bebree ayɛ den
eti bro mu yiyi niema na afa makwan mu ada ho ama wo mu di dwa wo mu koba wo bia ho ato no ankasa na no na wode ase da PSC ma policefo Metro Environmental Department and Ghana National Fire Service and mpanifo bebre ni Metro Nadmo Directorate no say wo mu boa wo mu ye adwuma na wo ni city guard officers and community police officials na wo mu kan Cape Coast anase Ogwa Kwapong mo hye wo mase no wo mu na hye mu eye adwuma owura Emmanuel Forson eye environmental health analysis ebra wo kasa wo ne Sompa TV Central ni Eric Anan kasa na wo chem say eho hia sa decongestion if say aboma bre wo hye nipa dom a wo mabodom pemo ha na esafata so wo mu wo kwam na wo masi kwan ebi nko ebi ma no ye betimi etu wo musa ban Sompa FM ya but ayin there you clear road no ni ahwe gutters no any sanitation aspect ni na ya ni Ghana police service fire service metro city gas community police when na work not the environmental the whole assembly ni na the whole campus when you are na kasa what you go for one and two bit aduna ye yanka funi na obi ase yenye otayeti gutters ni mu nyines na so we eye Cape Coast no na owura Emmanuel Forson eye environmental health analysis won na kyeremu de ntia wo mutu sa na mo no wo ne Eric Anan ekyekye nkomo e de fa ho aso mpaka se bonso ya tesemu e de amawo nana ajewa akode wo no eye wahema ye wo abroso na eno no farming community bi a ewo Doma East mansin no emu ewo bono mantam mu na nana na ka say wo kire say wono de wo ka e de akire say empani edi ka aka to dada say empani to sa no na ekọ mabunu dim na nso mabunu ya sese wo bahwe na tramado ene na sefo ene wo mo foso yi na enubone ena wono mo eye ho adwuma yi wono de wo ka kire wo mtitiru pa na yesukufo aye wo mfafre mu ho no wo mo hweye na wo mbesua de a wo mo hasunsuan de na fei wo mo nya LGBTQI+ akwakubu nsam kura ba no de kekra e de asoso no wo se enye ene niema bi a emmoa mo ma de sua enkoso no wo mo nya no mo hasunsuan de na ewi numa ba on tramo na ba bele si sebe botom ni ma obo school for dam on be wa be mesra me ma ni nua ma be ko street sa na ma no be jai no se ya mani titro galanze kura school ni o school ma na jai o ko galanze be ko be wu kura wu onansa afo ku boyo so mo be de badu dru ba bi bebre enti ya me kan nyina se be mfo be won ban sanyansa no adwuma mra ye ko school no eti nkwa be ye ko ga bayire no ye de ahwe ye hu ni ja isatanya tona de ahwe wei aye nana je wa kode wonno ohema ye wo abroso na wo wie kura no eno ase da bi we de waka asem no nanso wo betufu bi ni amanma be wo school no so na nananum afutu akakra meti ndi ama ho se o ma ho adwene nkwa ho de sua so pa ne ho ja awade sen no ne na wi ase aye wo no se wan ko school no wanya won sa no djuma na wanya adwuma bi anwa be ma ono nda bi ano nyini ska ma se jeto na wo pe ukuta uska so na ukuta wo adwuma betima to bibi a wo pe nti ho ja me ma sen no no ho nyere wo no ko school no na awade ne de da ho ma ho abiri bi a wo benya wo adwuma aye awade no eda ho ma abiri bia obenya wadwuma ye we no kura ye ma me vida asamwa wono wo ko school e wa abroso MA primary ho na junior high school nyina ene watu ma no ene nkoda no nyina efosa no na wo sansam kro na ho no na ukopie mu e wo eye wamfie government hospital ho Dr. Asaba Dennis wona ye acting medical superintendent e wo mfafra mu ho na Dr. Asaba kire se upie mu wo wamfie government hospital ho how de o mu fa bi mu papa how na wonya abre ene ya mane boni kwaku mensa abrampa e bonkomo e kire wona hawa wo mo fam ni bie hospital na se ehyiase no ehyiase as a health center in a be polyclinic 2015 there sana omo hwe se so omo timi piama e be hospital a e be boa kromafo no but esa se dan se na esi no na e wo se ye polyclinic enti se no abe hospital no ye nye upgrade bia nema e wo ha ye de ya adwuma nyina no e polyclinic nema enti hospital ha no nema bebre e akachi anke ye nya sa nema anke be boa e wo adwuma hospital hanom we ye emergency a ye use sese a enso to a elikipa enti chroma for na mo abroche nu ka se omo si dan enye wie but ye da so we di anka ban me he no onye ne aka no nto asokra emfama wo wie no ena o se hwe se wo mu nkom ko home visitation ni ade nyina e ho nso akwan ni nyenyenyenye akwan a wo mbefa so akọ no nkom hia motorbike wo mu nya bi dokutafo okra no nya de a wo mu obie
will be a network of practice. No chese who doctor for one nanka ebia from time to time was so mutimi cover bit say we are doma komana some other outreach and kebenya vehicle but your car you use no break it down to okope oxygen crana say I was say okope taxi na taxi no screen to mean so be and also money be ba no car e was no insurance go be piano ntimi npia say no because ye bra na yakope oxygen nema ye ko general medical stores and also enya car e be ya adwuma nipa be ko training car na e be ya adwuma ye ko outreach say abusumi bia no just say pesca na e ma ye ko program ye pesca na yakop. Dr. Dennis Asaba, one and a acting medical superintendent, our Wamfie Government Hospital, Nene, and yet ye. Meka wo se ekoba simpri mu bema ban anopa no nsia kasebo ena wutie fi Sompa 106.5 FM Accra. Nana KJC Company Limited eto adansie hu niema ahyase e de kwawieye. Owo more than 46 branches e wo Ghana ha 46 mu a enyansam keto akra. Nana eto nsafro se brei na miamia ni nyina se ye pantanjo abense passe tano so etiribo ho etimeti mfomeso asaman kese wenchi to ase kaswa depo abigyan kwanta achimodan nyina hini takura de sunyane kaswa papa se number 1 techiman sunyane poko ase Tantra Hills, Kwashimai, Iron City, Bushine, Bremai, Akwetema, the Entamni Bebreo Kenkaya, Baya Ediana, Ediana, Ensia, 46, Benya Nadua, Benya Plywood, Benya Building Wire, Cement, Iron Rose, any roofing sheets, I would do a papa, Nebuada from way, a Equaba Simprimu Bemaba, and young one Swajaba Subo Ghana, any amonone, Nanu ya sent you still for, Wamumani trailer, any trackers and anaji, Wajuma Penti, and young one was a dancing Hunyamadi, the Odo Hobono, Mawa Chance, Ubery Entam, a Equaba Simprimu Bemaba, and chino wodi go kam de koma okwabra na begie futuo ne akwankyere ekua fa so esi dan na se free consultation ye de be mawo sa wo nkran wo kuma se wo mantam dunsie ne mu bia obetimi afre no 020 43 55040 020 43 55040 Nana KJC Company Limited Bemena Ekoba Simprimu enono Leicester Ghana Limited is what the young toothpaste and then a brush abejasu etiano peste kakra and the ministry momni enrade so ubetimi nya kokodura sra na esa wo se fetesa akosia goaboaje na young toothpaste and then a brush no and adi chichu wo se etimi ma wo se ye kama na me de white ne na mepe na yiyi nkankan ne ne ma green ne brambra no na free o na wo se so atoso kama obi wa wo se eso asene wo se eso asene nanka entade timisnes esen so asene de ya na hadwene etisa wo se asene na opese udware no na uchi no na oye kama me kamfo yas white ni bia ma ena se wo se yare eno so ohia yas no total care no anasa heba no wa wo se yare no wedodo mu ni ade ni na gel no touch ma so no na aye no fine eti de me kan no me bo no tofa de ma wo se wo se wanum mu do touch ma akokodu a wo de besere no eye Leicester Ghana Limited young toothpaste no ene ne brush na betimi am akasa de obi a wo ne kasa na wo hye wo se de wo sinni de wo touch ma de wo dodo mu ni na di wanum eni enti nkran ne kuma se wo betimi afre 050 161 9588 050 1619588 and a Kumasi 050 1390338 050 1390338 young toothpaste and in the brush one more edamufua medima for herbal center Dr. Tamoda so to nsafra say yare manipa ya mobo yare timi ma wotamfo nya wo da bia esi esai yare film se nim say yare e ma bema afede otimi se ne bema yuri nyina ekọ oba nanka na ni ede ne wa boho efisa yare nipa de kakra bi na waye mobo mpompo timi bu omotuom woma wonsa so kra emma entibra medima for herbal center Dr. Tamoda so na won fa time ento yare no so eti wo fa baby na adwodwo yesisi yare ana wo kotodwe diabetes prostate issues anasa hypertension kidney failure wo pa wo ye de wo twa wo mpoa wo pese wo wo ahena sate se akosua goaboade ahye no so se medima for herbal center betimi am wo ahena sa so ati ase wonse ye no ye nya common oba wo hana sade na atimi se ni mu odu sunsun edi na chi na no odin eti comedy ma for herbal center na wono so ma mu ahana sa se de me so me wo ahana sa no triplet ubenya bi e wo medima for herbal center eti sa triplet no kwa Dr. Tamoda so hentafo kra ubenya triplet me de ni bi ubenya quadruplet ubenya efi se onyame de sa doma chede no ama no eti yare aye kronkro ade a wo tete ne bra na Dr. Tamoda so emwa wo eye 0244774282
0244 774 282 and 050 072 7215 050 072 7215 and crying so Pokwase Maira Nesemi Dimafo Heban Center no and I woke Kuma since what a Buakwago. Dr. Tamo da so Yamene Yaresa for Nenso as I see where so the so and warfire Yamika was some Pacasiebo and I would hear some 106.5 FM Akrana just bakery see Minka say Dokuna a year wholesale Dokuno a year 3 Ghana Sepe ain't it a woo ye kinky party woo ye wedding now ope Dokuna ye papa impomdi womu dia serve wa make come for Joe's bakery amount and you find that Dokunu and a bit disappointed woo where the woman and a kamana a year hot now omu the good chest in the de bar a bit me as 3 days na Dokrono and you one more kuma sent touching my name Kranza near to me my edi Dokno every cry ebre womu Emma dear chest na Dokrono dear tianete or special way be omutimi ye no ma Dokrono and you that there be a hot a ye Joe's bread and pastries for and a did just hot kinky at the aba and I want to turn Dokrono and ya na wote painting kwa kujumakoto e bro na wakoni kenika kwa yam yes you crowd ye the yellow corn vitamin A woman no any day ain't it Fred Jones hot kinky and 025 6068832 and 025 6068832 Jones Bakery and what make commercial bank to wo kinky experience no aye easier healthier and more profitable with just hot kinky na dia medema wansan ya homeso no 74 mission ye T74 na T74 se memu aso ente se immune booster papa no 74 mesha titi dudo na ne nananom nom na emo mo nyare da no eno ene de adwuma eti bomodin a se wonso benya bie 74 mesha no wo yo bi anajo ojo so 10 times ansa na ade ache ekuro to wa e chance na ewu ulcer edu yefrum akone aba immune system na ayemre woni infection e dampa ba akoso immune system na ayemre immune booster papa e DHC afra ama FD agia tumu no ye fa ne 74 mesha T74 say esi center table so awonyare da yare ne chese there be a defense mechanism no na ejina na so enti 74 mesha T74 immune booster papa na ye kam for the amawo o kan shi drug lane ye Kumasi Ashton Colina Heba eti Ghana fo amutie so mpaka sebo emu sham bomodi ansa wo befre 024 6073498 024 6073498 and 050 1628931 050 1628931 na with them so mpaka sebo na wutie na nsama yedi campus so dada no ebi eni wono mo adi DVL court se wo mo de interlocutory injunction kwa akoto won so no court a che se wa bo nsem nyina to agu san so de kwa be gyan kwanta bra no amanfo ni su se wo mo epe health center no ye kwaji hu nchiremu e wo ba ba edu ho e de ma na ye dane ye ho aba ye ba ye ba kwa amano ne me of Trump say Iran say ebe wiemo epusu asase so wo mo se wo mo ne ma nyina ama Iran fo nso wo ma new supreme leader Edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni se medie me the yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka same thing na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me